Yama Obibia Joba Akro life so. Inyom na wura me, mihu se me bo 10 now, se me bo 2. Mi anyom mi am to be me to na edu ba bia enya me de. Na so mu nsem ne de ehye mi nkura. Ena ahem na che. Nyankopon ye madom a me sorry fi kete so no. Na mere Kenkan me Bible kakra me kire okonkon. Na me kan be bi Genesis chapter 21 o ekasafa Isaac bra Ike ene antibeki Rebecca a wo ma belu owura Jake Jacob ene Esau ho na mi hu say Jacob emia nani oya ade je ni nua panyin ni nhira na ogwanko ne wofa Laban ho na Bible ne kire say okọ ne wofa Laban ho na enya ade a eda form ma ne kura kire say aware teta kura Jacob peso ware no mfia song o mfia song na minuanom merema mohwe me ene nadui se when you bia bia chi 6 months misire bisa so obekwa so ata na ana se obega so obia di okire no na nso enye Jacob de osi amim so no de se why na adwene se Rahel no open oyire no ho ye adwuma mfia song na ne ebu ma bam kura ne se mfia song na chi ni won afa Rahel ama na ware o wo se je se wo di Leah o yo panyin ma na ware ansa o bia na o de Rahel be ye ntoso ya ma di nti de aka ne kwan ane na so won papa anye ne sa ni o ye ne se obesan asom mfia song bio 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 years na zanka me we kura zanka me ba de orechire obi isi na so Jacob wampa ba oyire no ho ye adwuma na echiri no nkunimbi eye dede osuahunu ben na menya fi saa kire kronkron ameka na se ayesem kakra ameka yinim mehu yi se biribiara yare hwehwe wa abrabo emu no enya de eda form biribiara yare pe wo asase iso no enye se obroni beka it is not on a silver platter na wanya ne saa keke na wafa ne saa keke na ebom ewasa wo kunu merema so ewasa umbere wani ewasa obre ansa watumi ayesa eno ama mehu se ochiame kwam na di ofia kropon oye prophet ba akope oye odiufo a chese homa onwene kama wo frɛ no Brako no ekasafa sa nyema ni nyina ho ena nwure Akro life ya tenasi eye na ye benada no num aboyi na we onim se eye sa homa ena ye de ba be Kenkan amamo ye de rade asese wa hwe ye nso e de nga ba bedu sese enyo no Nyankopon a binye ni se anka ya ba bedu bebia ye nga dui ye da Onyankopon asem we a wotewa a worehwe yen nso eye nga dije pa se worehwe yen na emom akade abien pe a mepese o ye ma yen like na share na fe obi biara a owo akiri no ontumi enhwe bi na Akro live medi enko nani na ye nso yentumi ensua ade fefefe wona wo so yen asen a ye ne wo eridi dwumen Akro media ana ni Jacqueline's enterprise for Reno enterprise and a major pharmacy major pharmacy last week ye kan humano ye hu say owura kumi we de fa chemi anka we gre ye afiu brama den ne la pass appoint to be amakwa ko film na driver edim ko pue nima ka poso saa na mazani abesia etiefo mo fa chemi kumis concept ono so okan bi ye gina hey se o pese uye dwuma bi na o pese obi twitwa humfoni kama kumis concept obi a number egu screen so enti ubetumi apeke na oni won edi nkomo last week ye kan huma no ye hu is say no ya wado ne na adawfo enida so won ga ye adwuma ara san won anya kakra hye won ho won anya dwetire se wode kwoto banku so wode kwoto anono di bi no won aton won anya ho mfaso yo ma papa bi be hia won na damfui ye sure say watena circle no otena na o hia won na oto wo mrada say obi betimi abom sika ihu amamo ampani ampa wo bo sika ihu ma won na wo de share boyam kama se wodu fi a wona so enadwo won sorry no won kan tingu so na ebedan sika na say ebedan adibi a woton a wo benya sika bebere na fie no po ngandu o wo kodu fi a watimu na nipa na epinche mfie hoyi aden
o se mumu an o se hwe yen mmerima te se yen yegwan akwa yen ni ba bia akọ otu otu a isi oberima bụ enti obewura fie o owura fie wa na police for the one tin wo ye won hwe yenye yi enti ne ekoba ya ne se o se wo de won ko no wo de won ko to adeduadan mu na afi wotie won anum asem na wo ye nhwehwem hwe se so ne awode ato won so ne nokware anase enye nokware etiefo ye kan homa no ye hu yi se yiwu onyankopon ye won adom esi ane mpa ya wo adeduadan num no wo boy no ma onyankopon eyi won fi saa ohaw no mu na wo yi won fi no wo be fa adwene ne aya atena si ye ba be hwe adwene kopote ya damfo eye yawado one na damfo anidaso wo fai se muhumi a enya me nko na me wa ha o da bi enya me nko na me wa ha mo hwe bibenkum so a mama abna wa hye ni polanek ene we du Japan na yeti a ye ne o ka se ahaye for Reno Enterprise ene ye de high studio a ye re ba be Kenkan e wa ha mama wa ka baba Akro live yo wa go Japan na go mi se polanek ye fi Japan o ye mi ni person so a yeah I refuse to grow mi se mu hu na che pa you ene baba be kan yensa eja John Wesley and the little kwan kakra ekọ be o de ne kwa agbochiri okoye mission and evangelism course efe ansa na wa ba be kan yensa nti oba e o se Akro life de se wa ba be du Ghana dia onfa ebi ago nti wetutu mirika aba be kan yensa ene oba be kan yen ho na yetumi akenkan homa no ama obi biara ahwe na aye kama ene ya hwese ne ahoma no ebekwa afa ye be hu ya wadidaso ene na adamfo yawado you send ade bia yi hu no efei ya nhyan mu ene ade no mama abna befa eno amaye na me nso bafa anidaso na me maame afa yawado no akenkan amaye opanyin bi ebepue mu a ono so otu yawado ene ne adamfo anidaso fo kakra eno nso me mama Charlotte bekan amaye efei so akora hwe ode so o surprise anidaso you akora hwe ode so anidaso papa o surprise no etiefo se o pese o sa surprise bia ene tinase na frɛ obi biara o meka yen ho na yen fi ase na yen kenkan ehumai me maame de yen besen ehuma enum ya me ba me da wase o si achia na emui bayinzi esena bebu nyina ade amane hunu ahuru ye achi no na mfu yi tinase dwen okwanko a wo befa so abodje tru fufuro hu wo de nsam ahuru a watete wo abrabo mu ye mfato ho ma ehye wo kutupa kakra ekofa a wo gani so no ye kasa chekese ne adesuade ma wo ne awoma edi wo ntrum dam ne se obi mfa ne awawusuma nse se ma me nkwa ne akwanhosan bio agenkwa ne munkwaje a anka ontini ruada so obi nso pai wati fi a ohye nkombuden ne ebunkam ni nyina so ne se achia na emui esen abebu nyina de da edi won afiase na wayi achi no eni da so ne na adamfo no kan se wodi bedi afofidi afa adwene wope bibi ka won anu wie no okotena adua bia se fi ase di nkomo yaw me se me rentment na ankran heavy o ne a obra no de ye na kosi na yie me hu eno mere ma enye esa ne aworoka no ye asempa na so uko a na aworoko ne den orokon uhunu ana orokon ma ne ehia no se ye besan ahan ye nani aye ye ho asin ketekrache aye adwuma ama bibi ato ye nsem se yansan anya ye ho atotobrofo bi odi a Kwabena na dan asam na worokan sabe okwasia na ni gwantaw mpema biye yaw jayo na enche na onipa were afi ne ho ni ayehun achi ni nyina ye usuahu daachi menya bi aka akire afoforo menko a
anka yawo ma yɛnkɔ hwehwɛ obi bosia bi mfa nti a afiri nkɔ yɛnya dudi a nea yɛbɛdi remmɔ yɛn sɛ wopa me ne wobɛbɔ anan akɔ ɔbra akyerɛ na akyiri wato aso akɔ nea woka no anka ne kwan ara ne nanso me de menye ni sɛ yɛyere yɛn ho yɛ adwuma a ɛrenkyɛ na yɛnyanea yɛde bɛfa afiri akɔ ɛnyɛ bi nso de atotɔ yɛn ho nneɛma abien bi na mfo yiyire wɔn ho ampa yɛ adwuma a wamfa fɛre biara nto ho ankyɛ biara na wonya adwetiri kakra wofii nea wonyae no mu totɔɔ wɔn ho nneɛma wohui sɛ wansɔre amfi nea wɔte hɔ no a wonim nea ɛbɛba daakye afei wohui sɛ nea wadu no wobɛtumi ahae wɔn dan wɔbɔɔ mmɔden hwehwɛɛ dan tutu kɔtenaa hɔ anidaso ne yɛ adonamfo bi a bere a na wɔredi paa soasoa nneɛma wɔ gua so no na wɔrehyerehyeре wɔn no huu nea namfo yi renya afi apɛɛdi yi mu ma wɔn nso de wɔn ho gyee mu mpo ebinom a na wɔyɛ krakye dwuma no gyae de wɔn ho gyee apɛɛdi yi mu dɛbi mpo de ebinom kura wɔn nsam akokɔ ne ɔde de bɛkyɛɛ anidaso ne n'adamfo no wɔn nhwɛso pa a wɔde maa wɔn no ho bere a namfo yi yɛ adwuma nya adwetiri bi no atoyerɛnkyɛm bi to wɔn bio ɛne sɛ dakoro anwummerɛ bi a namfo baanu yi fi apɛɛdi bae no na obi abɛbutu wɔn butuu wapra wɔn ho nneɛma nyinaa kɔ a anka wɔn ho hwee nea ɛwɔ wɔn ho a wɔde kɔɔ adwuma no nko ne agyapade a ɛka maa wɔn barima nsu nanso sɛ wohyɛ barima yawado a aka n'atade koro a ɛbare ne ho na ɔde ne nsa agu n'atifi retwa adwo a mede sɛ wo na wawe akyekyereti koro a nsu bɛgu mu anidaso de n'ani bɔɔ nea aba no so no anka biribi reyɛ no nnipa a wɔwɔ mɛnee mu bɛhyɛɛ ofie hɔ ma sɛ atwo damfo bi a ɔka nnipa a wɔbaa fie hɔ no ho kae sɛ ohui sɛ nnipa baanu bi baa fie hɔ ankyɛ na wofii adi a wɔkurakura naka bi ɛyɛ n'adwene sɛ anidaso ne yawado na wɔretu afi fie hɔ eyi nti ama n'adwene sɛ obebisa wɔn asɛm biara ɔkae sɛ ohu wɔn a obehu wɔn nanso ɔrekohu wɔn wɔ he nnipa no bi fii ase dii akorɔmmɔ ho nkɔmmɔ pɛe sɛ wohu nea ama akorɔmmɔ adɔɔso saa nea ebinom kae ne sɛ anihaw ne akwadworɔ na ahyɛ nnipa bi ma a ɛno nti wɔmpɛ sɛ wɔde wɔn nsa ka adwuma biara yɛ ɛsiane eyi nti na nea egye wɔn ara ne adewia ebinom nso kae sɛ adwuma yɛ mu nyiyim na ama nnipa bi akyi adwumayɛ afoforo nso kae sɛ sikanibere ne pɛntɛm anya ne ho na ama aba saa ebi nso si gwaso hantan apɔmpɔmpɛ ne kwatsɛe na ama nnipa akum wɔn ahonim ne wɔn tibua nam akwamoni yi so hwehwɛ asetena pa obi nso kae sɛ ɛnyɛ sɛ nnwuma ni hɔ a nnipa a wɔwie ade yi bɛyɛ mmom ɛyɛ ɔpɛ a wɔpɛ sɛ wɔyɛ nnwuma pɔtee bi a ɛno nti wɔpo nnwuma bi no na ɛma ehia wɔn ma wɔnam ohia yi so dan akorɔmfo nea obi nso kae ne sɛ ogye di sɛ ogyaro a nnipa bi gya nkura hɔ kɔɔ nkurowa kɛse mu sɛ wɔrekɔhyehyɛ nnwuma ayɛ no yɛ akorɔmmɔ farebae bi ɛne sɛ ɛsiane sɛ saa nnipa yi mu pii nim adwini anaa nsaanodwuma pɔtee bi no nti sɛ wɔba a wonya dwuma bi nni sɛ ɛba sɛ ɔyɛfunu dan wɔn ka a na nea etwa so ara ne korɔ ɔfoforo bi nso kae sɛ ahɔhoɔ a wofi nsaase foforo so a wɔbɛhyɛ yɛn man mu ha no nso koraa na wodi saa awurukasɛm yi di yi mu akoten ɛsiane sɛ wɔmfi ha no nti sɛ wɔwie ade na wɔkyere wɔn a
wɔn busuani bi ni ha na fɛre bi aka wɔn. Wɔyɛ nipa a wɔn tiri mu yɛ den. Awudie ahorow fa fi wɔn. Kɔwo kurom nyɛ ɔyaw. Enu nti anka sɛ ebetumi na saa nipa yi a wɔnni dwuma bi di behu wɔn kurom kwan akɔ a anka ebi a ahotɔ bɛba ma nipa da wada. Obi a ogyina hɔ ma no emo ɔde sɔɔso sɛ aman bi so de ansa na ɔmanfrɛni anaa ɔnanani biara bɛba abɛtena wɔn man mu no gye sɛ aban ehu de kode pɔtee a ɔba ɔman no mu ne bere a obedi wɔ hɔ. Nipa pii fifi aman horo so abɛtena yɛmu a wɔamfa ɔkwampa so na wɔbae. Saa nipa yi mu fa kɛse yɛ nipa a wodi nukuro gua de haw ɔman no sikasɛm. Sɛ aban nsa ka obi a ɛsɛ sɛ wotwa no esu. Anokwa nipa a na watwa ahyia no twetwe nkɔmɔ toto adwene ma efe nea ɛbae ne sɛ wahu ɔyare no de a na ɛsɛ sɛ wɔhwehwɛ ano aduru. Ɔpanyin biako kae sɛ obi ni dɔte dwuma ma ɛmɔ no. Asase nso de dɔte. Enti sɛ anka obi aba kuru kɛse bi mu adwumayɛ na anyɛ ya nea ɛwɔ mu ara ne sɛ ɔtetew n'akyi na okoso ne nkrante ne asɔw mu. Sɛ ɛba saa a onii no nsa renna hɔ kwa na wonya kwan adwemmɔne biara. Sɛbe ano da hɔ a na eyi ka. Nea obi a ogyina damfo a ɔka asase mi nkyɛn kan ne sɛ ɛnsɛ sɛ nipa nunu wɔn a wɔgyaw nkura aba nkuro akɛse mu no pii. Efi sɛ ekura asetena yɛ den. Obisa wɔn a wogyina hɔ no sɛ nea waba a ɛyɛ nkran no wɔn mu baahe na ɛyɛ wɔn kuro. Ɔtoa so si sɛ obi rewe ɛfoɔ nsa a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ ne de. Sɛnea obi antumi antena akura no saa ara na ɔfoforo nso antumi antena ara ne. Sɛ pra antena kwae no sɛ de nso ansen kwae ara ne. Damfo yi asɛm a ɔkan no bubu nipa no mu fa kɛse ma wɔpene so sɛ wakasa. Eyi ma damfo bi nso kae sɛ ɔno nso bɛka kakra. Ne kasa no ne sɛ anka akanea nsupa nnwuma agwadidan ahorow meae a obi tumi tena home kakra bere a wapɔn adwuma a ayaresabea ne akwampa wɔ ekura ase ne nkuro so a anka obi renhaw ne ho ma kuro kɛse biara mu. Sɛ ɔbɛba mpo a na ɛyɛ mpase arakwa. Eyi nti misusuw sɛ ɛsɛ sɛ abandan n'ani hwɛ nkura ne nkuro a ɔman no mu nipa fa kɛse fi mu no. Sɛ wotumi ma ɔmanfo no nya nea ɛbɛma wɔn ahotɔ a gye di sɛ obiara bɛma n'ani ada n'amoa mu. Nipa no mu fa kɛse kyekye anidaso ne n'adamfo yaw adɔwia. Owura bi mpo de ɔkae sɛ adekye a wɔmɛde ntade abien bi. Adomfo bi keka wɔn nsaase ma wɔn bibi kakra de bɔɔ wɔn ho. Afei ɛdɔm no hwetee. Namfo yi kae sɛ nea ato wɔn prenu nti afei de sɛ wɔn nsɛm ba bibi kakra a obebu wɔn akɛte mu akɔ. Ampa ne ampa wɔsan yɛ wɔn ho yɛ adwuma bio nyaa biribi kakra. Afei wɔn hui sɛ bere apinkyɛ sɛ wɔbɛkɔ. Enu nti wɔkae sɛ wɔbɛkɔ akɔkra mfirikafo a efi wɔn kurom ba no bi na wɔama nkra ato abusuafo sɛ wɔreba. Wɔde ose yɛ ɔyɔ prohye so kɔɔ nea wɔn kurom mfiri gyina hɔ. Wɔn kra yɛɛye wɔdu hɔ pɛ na afei na anka mfiri no rebetutu akɔ. Ofirikafo a ofi ɔbrakye ho anidaso no n'ani gye pii. Ohun no akyɛ. Afei akrahwɛ wodeɛ so de krataa ama no sɛ ɔmfa ma anidaso bɛyɛ na san ara ni a da biara ɔde bɛka ntran de sanko. Ɔde nkra a akrahwɛ wodeɛ so de maa no pia krataa no. Anidaso gye krataa no ne nkra no da owura no ase. Ɔtew krataa no ano wɔ hɔ ara kan emu nsɛm.
me bafa bira wuri fi hair to kwan no me ka kire wo si se wudu pe ma mente wonka ma hwe okrata akwan abre ma manimpo abu ntumi hu se oyare abo se so obrana ene wuri di esinti na krana na eyi mene wa abre wa koden ma ye na se eye de a me wo se eye na me wa ahoden a anka mankasa ma esi ma ba ho abehwe ne awote ebe ye na nse bi ni a mihu wa afa bi a na anka ono so won kran ibisa no se sesekwa eya ohu ana omamete a se esa ne se nkranso na etrel hahera inti se wuni bi wo krom ho a edin se wani bota ne ho ntie no ewo ma na wuni bi ewo ma na wuni bi abo patesia ahia okame nkran asetena ni emu ahia kwa ne ewurikasem okom ne enchenchen eninyane ne atoyire nchem a etutu nipa no ho pi nsem minim se eyinu mu bi na atowo a enu nti ne kana na yi dadwen ne kodana rukunye ni amene wa abrewa adui enka ye mfedudu bi a ye de bedi enchini bi o kai se obadueduefo nto ne na funu kotie beka mu nokware nso teeswa wani tuamu a woni nyawo ni a ebe yawo ne se ye mu bi akobeti yen abusua akọ do a yerento yen tekrema so ntesu nto wenu menkai we yawo wunim se wo fa bi akopa na oye yen anidaso no sia esiakwa a wantumi ani a enu nti wuni obi wo wachi se eba se yefifim na se wuni ha na echiri wo ba wani betane kai se oni ho afri abrugu ntakra se ohia na ehia wa afri bra na wudua yebetua aka se oyare nso na oyare a ma yententem nia eti biara ma yente wonka se woreba na ohuso akwankwa a bomoden to nkrante abien bi breme efei se betumi a to taabo nso breme me wani da so se erenche yen ani bebotaw me ne wa abrewa de anije ne odo tia obi eye me wa akura hwe de eso eni da so kan krata yi wie no obu ahome a emu yeduru ma na adamfo yawo adobisa no ne a esi ojam entumi ankasa na emu odan krata no hye kwata nsa se onyi nhwemu nsem eni da so da ofrikafu ya seden krama no se okwa oma entuna kra se anyentem se obechew no amanu nwai nanso oda no asese wakai no oto aso bisa adamfo no ne a na akora ne na abewa ho tefa damfo no kan se na akora de ne baabi mu no dwe na abewa mom na beye na kakra a etwam no mframa boni bi bebo fa no so a enti oda ho mom osha ohu se enigina so ka ho bi efise ota bisa ono enidaso asifili nchemi enidaso amana no ensi na oka kire no se okwa omomode nkohu na abrewa na akora ncheche wonwe ntwa won bonto won yam na etosi chio etomfo atio ere nche na wabeka wonsa ohihye bibi kakra toto ne ama biem bi de ma damfo no se okwa ode amana abrewa na akora damfo yi da enidaso asene adwempa owo na wofu damfo yi hye enidaso bo se okwa ode niema no beko akoma na wofu esane se fe na bredu a esese ofrikafo no sanko obra 20 okra enidaso ne na adamfo no na ode akwantufo no sansi ofie kwanso
nkwadi na mfu benu yi ne ofirikafo no tete mu no okwansin na wo hu ne wonka nsɛm a wɔkan wɔ krataa no mu no atɔ obiara so ɛni da so de asɛm no ho nsusuyi nko ara nti ɛka ade na anka orihia ahyia kwa ɛne sɛ na aberewa ho nsusuyi ma n'ani tɔ odwem na adwene tu fra no eyi nti na ɔnam a na ne werɛ afi ne ho ɛka ade na afiri bi pem ho yawado na ne ho yɛ hare pem no ma n'ani baa ne ho so ma ohuru si nkyɛn baabi efei ansana n'ani reba ne ho so ebisa si yaw jama anka afiri no repem me enti wahu maadwene nyinaa atu afra me maaberewa ho nsusuyi afura maadwene sɛ mamfi ha nkɔ ntɛm a nea ebedi akyi nye anhwɛ a na me mmom maafa ho adi kan wonko na wobɛkɔ mete ha yɛ dɛn menan tia dare so yaw onipa nwu a onim nea daakye obenya woyɛ bi na anyɛ yi a wɔfrɛ wo ayediagu ɔbra nso yɛ ɔko maaberewa na da bi ɔka kyerɛɛ me sɛ me din anidaso no de ɛyɛ apɛntɛndin me din a wɔde too me ankasa ne Brako ɛwɔ ase sɛ maaberewa ma mete ase no yɛgyina kono ɛdɔm awo yɛn yɛne ɔbra ne tumi a ani hu ahorow adi asi gusuri di asi ara eyi nti ɛsɛ sɛ yɛfa adwene tetetew yɛn ho ahaman nea ɛsɛ sɛ yɛkae ne sɛ ɔdɔmani ne nea ɔnnim bere a ɛsɛ sɛ onipa opini nkyirikyiri wɔ dɔm ano mere dodow a yɛabɛsɛe wɔ mpɛsua yi so yi sɛ yɛde tena yɛn kwam de bankye sɛ aburow kwadu sɛ borɔde bobɔɔ asase ani a anka nɛ ebi a sɛ yɛn tipɛn biara si ne bo a yɛn nso yɛbɛsi yɛn ni bi ɛnɛ hwɛ nea awie yɛn yɛanhwɛ a yɛsɛ yɛsuro atɛkyɛ mpaboa a yɛbɛsɛ n'ataade ɛwom sɛ yɛbɛɛ yi na yɛni abiribi nyae na yɛrekɔpue fie haran a anka eye na nso ama no sa a ma yɛnnan yɛn ho nkɔhyia ɔbra no wɔ mpɛsua foforo so ebi ɛhɔ de na yɛtumi ako adi nim menko a ɔkyena ne n'adekyi yara ma yɛmmu yɛn akatam nkɔ bere a anidaso kasa maa n'anotɔe no yawado guu ahome na adamfo yi ne no nka asɛm a emu piw sɛ da ɔdaa no ase ne kasa pa a ɛte sɛ ɔno nso kasae kakra de foa a Brako de no nsɛm wase nyansa ni ɔbaako tirim sɛbe wɔwɔ kurom nyɛ ɔyaw eyi mpo de ɛnyɛ obi na ɔrepam yɛn na ayɛ ɔyaw ɔbra na ɛne yɛn ahyia redi esi sɛnea wɔkan no sɛ yɛamfa adwene a na ɛsɛ yɛn ara osuahu a yɛnya yi yɛ ade a ɛsɛ sɛ etumi hyɛ yɛn den na yɛtumi gyina mframa bɔne biara no ɛsɛ sɛ etumi hyɛ yɛn den wɔ ahum ne aham ano yɛn awofo ani yɛ laboro wɔde yɛn kɔɔ sukuu kɔpem nea obiara de ne ba bɛkɔ akɔpem ɛwom ebi a sɛ ɛnyɛ sum mu a yɛn nkuraa hyɛ ne ntease pa bi a ɛnni ntoaso a ɛsɛ sɛ obi tua n'adesua so mu a anka yɛtoa so du akyiri kakra nanso sɛ ama saa mpo a ɛnsɛ sɛ ɛyɛ ma eyi yɛ ban wɔ yɛn asetena mu menim sɛ dua bi si pampa so a ɛnkyɛ tenten yɛ sɛ ɛyɛ eyi na yɛfifii wɔ siw bi so a anka ebi a yehu owia ansa na abɔnse dua riyi ne ti adi nea agyanom yɛ de yɛn yɛ no ma yɛnni wɔn akyi yɛn mpo de yɛn tie efisɛ
yɛbɛtumi de yɛn ahomanim no apia nea yɛbɛyɛ ama anya nkɔso asen agyanom de. Nea waka no yɛ asɛmpa. Ɛno nti me nso mɛkɔ makɔsi nketekrakyɛ de me ho abɔ rehosu abɔ mmɔforo ahwɛ sɛ ebesi dɛn ama. Nea mesrɛ wo ne sɛ wokɔ a ma wo mfi me. Ma yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtete yɛn ho nka sɛnea yɛadan anuanom afa yi. Ma ɛntua mu saa ara. Sɛ ɛto hɔ a kyerɛ wo nso dɛn sɛ ɛto hɔ a kyerɛ wo nso dɛn wo a frɛ me. Saa ara nso na sɛ me nso ɛto me a mɛfrɛ wo ara ne no. Mma yɛnsan bere biara wɔ abie. Mma yɛnsɛe bere biara wɔ ha bio. Ayere so koraa no yɛbɛfi amemeda. Ya ado nso nsɛm a ɔka yi pusu Brako. Ɔne na adamfo yi anantew na arasan ma nɛ wadan sɛ anuanom mpo. Ɛnɛ nkran asetena ne emu abrabɔ kataban rema watetew. Na mfo yi tete wudi dan wɔn adesoa. Otwara na etwa sɛ wɔkɔ. Sabe, wobobɔ adɔtɔ mu kama a owia hyew. Efe na ato awerɛhow. Enidaso a afei ne din de Brako no kan sɛ kwata mpanisi meda wase afi onsɛm kwa. Merentumi na wase da biara da. Sɛ mehwɛ yɛn asetena nam amane ahorow kosi mpo sɛ anka yɛredan neduafo ne nkuran a ɛyɛ a wohyɛ me no a nea mehu ara ne sɛ ɛsɛ wo aseda ne kamfo. Merentumi na wo mmoa a wode maame no so aseda. Nea me nso mereka ne sɛ ma yɛntete yɛn ho nka. Da bi a ɔtenten benya akwatia renya. Saa ara nso na da bi a akwatia benya ɔtenten renya. Dua koro nyɛ kwae na nsa koro wɛre aduru nso a egu. Sɛ yɛde onuadɔ ma yɛtete yɛn ho nka a obi betumi adan ne yɔnko. Sɛbe ɛnam ne nan goro a ɔto ma. Eyi nti ɛyɛ a ma yɛnhwɛhwɛ yɛn ho. Mekɔ na sɛ maabrewa ho nimu kakra na ɔkwan da mu a mɛba abɛhyira wo. Yɛn nananom samanfo ne twedi ampɔn Kwame nhyihyia yɛn. Yesu dua mu a ampan yɛn. Na mmom Yesu ɔbo mu a adan dɔte. Na Yesu ɔwɔ mu a adan hama. Afei namfo yi kyinkyin adɔfo kakra a wɔne mu wɔn no so krakra wɔn. Esiane saa namfo baanu yi subampa ne wɔn animtew ne wɔn anokasa nti. Wɔn kɔyɛ obiara a wɔkra no yaw. Ebinom pɛe sɛ wobesanka wɔn nanso wɔkae sɛ otwara na etwa sɛ wɔkɔ. Adɔfo keka wɔn nsa ase ma wɔn bibi kakra sɛ wodu kwan so a wɔde ato nsu bi anom. Brako ne n'adamfo yawado ensusu da sɛ wobenya akyɛde ɛte sɛ efi wɔn namfo a wɔkrakra wɔn no nkyɛn. Enigye ne awerɛhodi aframa a ebinom mpo ani tɛɛtɛɛ nsu. Nea anka ɛyɛ adan namfo baanu yi adwene ne wɔn fiwura asɛm a wɔka kyerɛ wɔn sɛ sika na wɔrenya ntua wɔn danka a wɔntena ɔdan no mu kwa asram asia. Wɔntua hwee kosi sɛ wɔn nsɛm bɛbɛ bibi no. Sɛ mpo ebedu saa bere no na ɔbra no ne wɔn di asiara a ɔbɛma watena dan no mu kwa. Ɔkae sɛ sɛnea wɔbɛtena fie hɔ wɔbɔ mmɔden sɛ memene da anaa kwasi da biara wɔprapra fie hɔ pra nkuku ne nkaka a ɛho nni mfaso kogu no yɛ ade a ɛyɛ no anigye. Ɛnyɛ nipa nyinaa na wɔtena obi fie a wotumi fa no sɛ wɔn ankasa ade tew ho saa. Ɔkasae kakra pɛe sɛ anka ɔma wɔn adwene dan. Nanso ohui sɛ ɔpɛra na mmerante yi pɛ sɛ wɔkɔ. Eyi nti ɔsɔre hyɛn ne piam na ɔbae no na n'ani apae wɔ ne tiri. Ɔkaa ne mene
ne me ne wam na okasa kakra si me wa fasenum ene anwumri mama makai da bi ene den ene se me kai da bi a me enso me ni madafo bi tu bata ko echichiri asase bi so anokwa nhia apia tu gu yeso a na yesom a nso eto da bi mpo a ne ebe ye na ye nsa bekọ ye na ano je yekuje obi awoduru adum ansa na watwa kakra ama ye na ye de apata ye yefun nanso se na wiasere paayen se na wiasere paayen mpampam yin se na wiasere paayen mpampam nyina na orehye ye komuden ye de no kakra je pa na ehonum mranti bu no mpapahwekwa adwuma no ye biara fekọ yehu se kwachi ade ye fe wodi sika na eye eyinti ye han ye nani ye ho se ye bestiu sika akoto no ya yehu ni se sika tetare ha banso ya eye ayroho ni se ni papi susu se sawu sika enya ha je wuta no fa nkuru akase so saafo no pii ma sika no ka won achi mum yetna ne maka ana sanma efi betri kakra be fi yen nsam maye de bito kwai fi ase bo mofo hwe ne ayen nso obra no de yen besi mentuen kum asoboa edi mfi bi achi no na efi ato se won a wohu yen srew no wohu yen won ani ne minya fi me batatumu no ho adanse ne nea mo betene yi wochiche ansa na wosan enu nti murukoyi mo mamu ani nku adwuma ye ho moko na osuehu a manya yi momfa nkoboa mukuru se moko nso a momaye ntemo nka munye bibi kakra yi na modi afi abrabo ase totobonsu ne mo nko na afobani mutu da owura no ase wo share no bose obeyire wo ho aye adwuma wo konso a obete wo nka ade chi anopa no osori siesie wo ho ma wo nanfo bi beja wo kwan brako ne yawado titumudi je wode wadwene fam etiefo ene aha na abede be ma ye mpan de yen akenkan no akodu producer we dem pacho hwere se nyomi mam behind the scene kukufi kenata na se nyomi de se me se aba beka bra konso e wa ha hwe se bra ko atukwan akwakodu be bi na obrade asi ani a emfa na wode na akwakoto adadiadan mu aba se one na adamfo no adwene be na wo fine adwene wo ha fa ne say masa the thing if we go where we no get summer we for go house then go rest anokwasem wo ha wo ga adwene say wo be kofi na wo ha fa ko home e bi kura wo kofi a nya wo susu say eyeye wo ho na akoyeye wo ho mi je bi say we a wutie ene adwumadi we sua ade bebre afimu you ya yete ha so ye ga sua ade bebre afimu mesre ye retwen mu comment no e wo comment section ase efe so wo question bi a na say wo contribution bi a comment section na say wa obetimi de ato ho na ye de ediduma fefefe producer ba che wa hunyum na na ba che yo ya ate me na no se hu ma no ya kan ba bedu krata fe to so yeso bra won awo brako ana say edidaso ya wo ba besi bra oni na adamfo ya wado won adi nkra
esane obre ahoro a won akwa fam won kran yanya sua de anase yanya kenkan homa no abaiti arasan efi na awum ene ye nche efi na awum ebesi bre a won adi nkrai osuahunu ben na yebetumi enye afi saa ahayim esane se no bra ko eni yentumi ka se bra ko ya abofra bi wa kombo bra na ma bra na pem no me mo na chese nye ni se obia na otu kwanko baby no wo hwa abrabo ni fi ase ne nema tutu wo nyina obe na adwene so obesan akoda nti eno na ama nkrofo aka nkrofo manso me twen next year meko minya eyi a next year meko me twen na menye yi na next year mako na dribi esi na hwe ama o next year de minya na say ameko wani beba ahun so no wadi mfie aduonu obi manso ungura hwe lori fe kura obi bia wode beba na ama ne ba ye wani de nene na so bra ko ne na adamfo ya wado amasa na eme nyina anye de anto wo hinti dua ne ama wo fe mu nyina eji ni se na wo ni bipo a wo ye won adu fu se anka lori kura wo be firi wo dua won awo fa ye de eji aka nti me de eye me enije na ema ho wa se wotumi tu wo hu si wo gina won nan so se na eti bia no wo be san akowo enyo bia no be yesa samu nipa bebrere nye saado na batatu bi wo na utu na otwe na ne ma nyi na osarba we jede eden pa sanse wo kon wa wo futu fo na wo so wa ko school ni ade mu se ede na otna ekura wo ntumi fe na hwe nti ko se wo ko kuro kasi na ko atoko du kuro kasi na ne ama nko yi na ye ofo so ba ana metwa kakra saa na fi ekodu bebi na otwa no no so o samba wa chi mama iye o ba wa chi o se ni ayi o kan se na da ko no mu yi o se den o tu bata na anye ya o sa ko ti na o boy dwom wa yasma o boy pene wi ho o su tu bata na anye ya sa ko we je se kuju ha na chi ya no sanko bibi boni bi ato a woro baba wachi sana ba me ma no me mu de yi we wo mu se eye se o ba idi na so e ka me nkwa nka me nku eno na mechanism me pa de nti me de na eye mani je se wotimi tu sa na mo enye easy me ka basa obi tu kwan wa tu kwan ache this so called the African countries ya atra Nigeria okotena want to be a mother last minute what in lucy well we share we so for a muslim that no we na sada na one see wow ma no wo wen obi animu ni pa obi an kra no akasi yere ko sa kuro so ni akodi sese obi an we anu anyi fa ni du say ye na bra o bra fie enyi kura bra o de bra wa kokora da koro bra wachi abehwe wachi kuje sese Brako na akora nkyerɛ on salati aka ne se na abrewa ni ahore na ne wo fa o nu bi si na no so aka nkyerɛ gua aka je se na adwe be mana be fie so letter ne bedu na won aye won adwene dedaw ansa na salati e bai so what as nti wo call station won say wo de nkra ko say wo beba nti na won ankasa won atu sa na mo na wo tu ni de me bo won abeti so pa if you say nye ni pe nyina ne betu etu sa na mo me se me twen next year me ti minya eyi amakofie me to sa amakofie o twen me to say amako na nso me si sa amiri na hwie nti no da so ti nti me de me bo won aba so pa etiefo se de akora hwe wo de so ya akwakoba ne se Brako ene ya wedi da so won akwakosia route of 18 route of 1948 na ne yakoba ne say wo immediate courses
and letter na papa ye the remote course it is letter papa na echire odo akwa pia wan ama wan say no baby adunne ense say okọ na so etiefo ade ne say odi ade bia si wani so na o pese o ya we me ba di bia mu abem ebi po a anka Brako no wetie afutu a eye won fi wura de edema won a na wo yire won ho kakra anka bia wo be ko n'animo esa ne se enye se na wonya sika o sika de bi ba won sem na mmom atoyire nchama horo ena na eto won minye ni se onum nsu na se nsu tira mo ha minyae no iti atoyire nchama de anka se wo sua adifisa atoyire ncham ahoro no mu na mmom anka woto ya so ebomoden a eye adwuma anka by this time anka yeka billionaires wo na anka bia TT brothers ne ade anka ya ba beti won company na so esa say won abebubu ya wo be kura enti bia na yeka nhoma no kwani ma bia na won awie yebehu ebedu awie ni yebehu say woko kura na woko ye de won si ya na afon nsi bajo mo ye hwe saa kratafa ye kan yi o se onipa nam na onipa nam na osane ama ye hwe ohonom no osane amane amane amza huna wo kire wo amaya osane amaya na o kuma okay ye hwe adisua bi wa ho se ye me ana saa ohaw ya ba beto me wo nkran bia nka mesua kwan bi a meso mefa so ya Mary di me ho akwa ese wakọ circle na waga je ofu na say wakọ swap na waga ma ofu na enye papa boys mo me yenka na kware se eba ne saa pa o be fi na odadwe na ho ya na eba otima na say meso me de fombo be kwa goje fompa aye den abefie ampani ampa ye onza meka wa kai ni ema bi a oye yi mpesa mebo ni ema bi so minimpa say ye nyina ya kai ni ema bi a ye ga ye enti me ma me no so obra epem ye ga ebe ye say ye so mihu say ye be sua kalabule ni ema kakra bi enye say bi a ye de be ye adebone na so ete won so ma wani you ete say wo ma wani te kakra na owia da bia owia openso da bia obefia anopa kwa udiska kotopenso na ma me aka chuzi owia o de won so kwa fo bi de na so e de ye mo frasem na entete we na anida so di fina brabo mfia edo na de na nto we nti menye ni say baby of fine na say entete we a woman na e kire ni say obi awia me so me fo kwa misira ene na Brako ya wa boy o ye fiero first class na onye fiero na mo ntete we na wonu mu eno na na de na maka wahu 83 sama na bia won akpo mo ukra na me di 2 years na agege deportees ibe na won se bebre won hard won bebre akra won ansan anko won se won kuro because suppose to obai when ya hwe ama nti okwa eye na niwu na samren na cycle to force ni ado na first mafia junction se udu ho na se wan ma wani anye den na se so wa ba akra pa no abedu sa kokomlemle mafia junction wa na se so we sane Brako no mu fi djuma a wanya wonsika wo so du so bedobo ama wo samre se djuma no udu pa wotumi redo wo se so ni pay obede oya jeje ni kama jeje nti e wana no oye ni ama kakra ka no amu ani amra ne sha hu nyina wa de ama Brako sa ama ne nyire bi to obi aton wo ebi aton na fe kodu bebi no sa aburo so wo kuntu okọ na echi ya babu ya because bia na kwa bi da hokra bia okodo na nsa ko board ade bi pro yi da de ko board bi ya behwa futuru bi na futuru bi na egugugu bi mu ya wanya na ho sa etwom nti abrabo ne de e wo sa ne abrabo na fa
mama asama muka ya mama kai mira me ko secondary school for akwamuman na ye uniform a ye wede ma ye enye plain one ni bi printed one at school bi ya de bubu form one ni amako foforo ade chain uniform a wede ma ade chain ba akwa yera oh nene anya hwe se ba akwa aka ade so wede ma ye we se ye difi form one akwesi form 3 na ba akwa yera 2 days pe na de na chese school de mi wi o me share adi kakra be ye 1 week echi na me hore me ko ba ya ni wura se fam oh so wafa ade ye me de do na me de da ye di beans ewia eno na emere ma ne nkwa ye nkwa na atiefo ye ko na wo boda ni konkonko ye dimirika ye te dining hall me te dining hall fa na me kai say no won ewia me uniform ebie iti goda ne we na me se many ba me ho so na me gina ha manase na ne me ma me ni so na me yi uniform school sao sao ye na me mo ya share robin na me ko share me dai na me sa me ba na bia no won ache a won ama me kakra bi wo mi bom ebia na me nya bebire na ha esa me se when you uniform onya uniform go school Monday na me sa fa ba ko nka wo ye wa ko ma so na me ya mere ma ye mpese me na to ba ko kura na wanga ya wata do se me na ba eguare mo je dia wa posa se me na ne kakra na o de sa ko atwu ne no de ato ho iti dia wa sa nti wo ho na o ye se me na me ko kura nti na wa ze okutwu se me na wo drum na sa ba is that a we mistake na de ba ni wura no me fa enti obra ne de no kwari ni eyo okunpa Ei, wa hwe ya wo ei nessa na o ma me de tete wa hwe ni ya wo hu ni because se bibiri wo hwe ne aba bibiri ho se obra yoko na abo ni ya ebo etiefo agampese me read the comment no so me network na te kokora me ye no hwe ya enyeyi producer pacho wa hu nyom na me kana na MTN no MTN for yesre mo mo hwe na mo ye mo network yi eno na ye use se mo anye na mo anye ni ye dia ene ye nso ye de hu beje fufuru mu me pacho nia etwa tokora mo me ye hwe ade ba ko ewo ahanu no eye namfo fa a eda yaw ado ene enidaso intem no minim se me mesua me de pi afi mu nanso adesua de be na me ma me no so de be ka ho afi mu se uno nipa adamfo ya so adamfo no wo se efa okwan be so ete se ekodu ekiri hefa ena hefa ena enti se ekodu ba so yi adamfo fa ne ebe ma kodu be bi e wo ekiri ya na se nkodu ekiri na onipa na wakohia na ono adamfo mo be nu nyina musuba no sauti ase odo senka enidaso hia ya wado no se ya wado yo nipa bone a oni adwempa bi no nam no yo krofo na bibia anka menye ni se won adamfo fa no ebe kwa kodu be bia ana se sanka enidaso nso yo bi a ono nso yo krofo no ba ko nse adamfo fa na nsi be bia na nso esane se won be nu no hia en wo hu se won zuba no ene won ne ye no eye penti no ema eboya wo ma won namfo no ye den etumi ko anim nti me de ne ami hu ne se mu hia na ma adwene ko benkor na ne ma bebere wo ho a mo be no mutumi te asema mo ho a ema ma da fofa no ko anim na nso so ba ko su ben bi nye na be fore mu be adamfo no de eri nu be bia na esi wo kwan ni mu na nti eni nyina agina se ne musuba no tefa ene be ma mo namfo akwa anim na se me de kakra ho se ya wado ne na Brako hia no wo ye benu ne nam wodwene bomo e bi won afa obi otoso abiesa enni wo maji because wo ye ba sape anka ko ye wa ha akosi wa ha afia akwa ha besa se won ba nu pe nanam ti bia woto wo ase ni enye no ikira no yonko ni ye no yi akira no yonko won ba no abom akoda afia ase won ba no abom aje tese
And yan be our family, one baby pet. So a bassa, and can ye just a baby not baby share. And therefore, a hana brevema young and a yede a necking canwe, Jumedino, ABC. Police and party DJ, not ya Adam Kakra. But I didn't know was I know why the kama, but I really shame me. And then I have not ever my own, I yede Kenkan, Jumedino, Essie. Addition, baby, and I yanga Effie, Homaimu. If you bra wo Brako, Edicosi Brako Nini, now over years school. Now, oya na agnes say, Obecon cran, or Paco, you share a Juma Kakra, aye, and pa Oqua so Akro for the can of the Canum. Or we read or Kuna on her hand and near me, was an amcrack. Now so or finest, I did say on answer until you, could do Piano, Ponano no so Okunya down for. Now who managed to say, not I do my epido. Says a ocean of Honam any cra, a guardia dear Guara, a woman say, now the whole can soup, I check. Now so one cassette, only pass a messy, Adam Famen no Arab Fay, and Miami. Them who quite say, Yaw and Yawado, Ebebuano, ma of fire Wado down. And Penny and Payawado also added the court the IR, or say, and only die, Mirara sang, our year, Juma. Nye de trade kan obi pue ho sika gari udi anetu ma wo hwim sika no ekwai wo san po dwe trade to so ya bi ata yi nsu kopue ho o le hwe me nsa nka me na nka na nsu medidi o chen akroma ore ma akokọ ba so ye pa no ko wo na hu fingerprint mpo akikwan na police ko ya hwehwe wo. Now so one hour now from Funu one mum, which me I share one each better one say, one up of fa will be addy. And I'm what say car, and yet, yana who I then uncle, and I did Juma, a Akro media, what we are in eso yang I sing, and my Juma be echo so come. And I need Jacqueline's enterprise, or also at a the name. For Reno Enterprise, you in Suna Yesu Christo, or the year our do Nazareth, or the dance at Doko no, it be and Nana Safari Otong Ewa, and then shop Muna Yeti studio, kama yeti, will say TV3 and I say Metro TV, and will say CNN and Hollywood baby, baby, for Reno Enterprise, and I DJ, your the man, Erika say. Major pharmacy, so. Ebi aye kan perfume ono so bibi aye ono se wo na ogu na obeton edu kama ma na ho ato kumis concept so infoni wuda obeji we say dan ko to kumis so retwe obi infoni na hwe kumi o da form na say anakumi na da na da form a o se hwe ni nyina ka adwuma no na o sore ya me hwe picture kama me sire o so obi da form no twa infoni a free kumis concept na o me da form na o twa infoni. Me did my hotia me ding any yameba ampem dako. Me sweet 16. Mama Abna and I refuse to go, Mama Charlotte, and I ever come to me. That's a nest, your best I can share you. But you won't tell you no. What's the best you go okay? Mama, as you see, what should be true? What you can do, I should do. Oh, Mama, now I can't cry. Now I got the doctor. If you all cry, not doctor, and to say again, at the elbow, and then now I had a basic. That's a name. That's a bush. Nasa moti yenni ewo afriisua na ye benada no numbo twam dia na ne ye den kenkan yo kenkan na nshira
Bye bye.